ya so do TV ne beto KUMAWOOD TV na de me no I can say me ma so de me nton ade wo ho na mo me yanchi ato obi so ba wi aso ni adanse da me pese oba wo sa ni pe na me hia obra me nton chia na nsa na badwire se me economy ne skadwanya me kase akoto nchia no me pa cha ko lawyer nchen wo lawyer akọ ne nchen wo ni lawyer nso akopa bi no mo pepa mfama wo se me ni skadwanya me kase kwa akoto nchia me ma no boso me pe masama me de koro no se boso me duru aye yi ama me a me pa cha de me de to so no omfa se anya yi a me ni skadwanya me kase ni asem me komi fie asomdwem asem eye tie asem bi ya ni fie odofo tutumini ka na bra media metumi won so me ba ma ba beboa odoma nkoma mfa me so emoa na di yie na brabo asase so anyina se wa ni yie a me ka no korati o se ohia aya aboa eni kwase ebo ne din na metumi won so odoma nkoma mfa me so na emoa eya nti ato maka kire wo bomode na hia me na bo obi nso amane na obi nso mo obi amane se adwada kosi me da bia skadwanya me kasi atena se me no obedi ahia mu me pa cho me da ase asopa hoyi encha ya busiafo yeda otwede amponya nkrompo basa ya dom yeda na se ene enime nso ene sai da foforo ya sai ababedi ahia biewu ene weekend kwa wokọ yie bia menim se by now de at least obafie memo akwa ba se ukogya mo nua aha sai na we city o we live in a balanced world. We live in a balanced world. Abusia ena skadanya makase ne bena nya makase se ne oba be chawade ena aya achade bilia program ya wo ya to ne din set Tete Atimpon ya sa ko ya dadam Tete Atimpon aha ekwan papa na efa so e ho betoye no sa kwa no so ne me no ya sa kwa akofa so abusia memo aso nya din iriase ya omo mienu ba ku very sober ba ku so very treacherous ye wo dwan ene wo aponche mitu fusa men na ne aponche dan wo dwan sade be ya yemfam yanka wompre ajan sraw ajan ne okese abusia enna mitu fu kakra bi na wo wutie me ya krado se ni bia phone line to 20 minutes oni pa bia be fra mi bia wo bia da so bia skadanya mekase ne ba na nya mekase se ne wonya fra na masoti wasam meto voice keke wo problem nyina to atwa because unim enani pa bebre na su bebre won twetwede bebre ti mi fra papa ya person ke ba ye wachi ne titi utakwa de fo me chia mu nyina ta di fo ejan shamo ejanya mekase aha enkrafo me chia mu nyina ene baby a wo frefi bia bokone na vrongo area wo nyina me chia mu nyina baby afidi ano kopi bia me chia obi a wanya bre no age bre no atrase na wo hweme ejan show ejanya okese skadanya mekase ne bana nya mekase oso ne asase wura omumie bie kwa mawo ene obi bi otu ani gie so no atra wo nsu aso bia meja ka kire me se meba baby atumi wo no yan kamera enti skadanya mekase ne bana nya mekase won famra nya adwuma odi tumi na ya adwuma tieni o mekase won famra nya adwuma na no nkire se emra ne ho emra ho ne mom se wokuta wadie no bi se otumi nti odi tumi ya je by force abusia no de oboa skadanya mekase ne bana nya mekase nya kan ho se kim osu yesi fom se kimwa baby awu adro bi anka dem etimi ni amamintu fu kakra bi we live in a balanced world abusia ti asia ma me se edu ba bi no wo no yi a wo no betima yoka ewiase wo ewiase a positive and negative sa no odoma ko abo na de odoma ko abo so ni asase wo positive and negative wo ni ya de pa obeye woni ya adeboni obedai obeye tienie enyi papa panko le wo wiase o ewiase we ye oni papa pa o ye wo bi onta ne wasam wo ko kan kura won fiu ye wo bi anani aden wo sesa bi en fansam fon fa men fikire ye wo bi o ye kronfo na mini ya so da dem wo bra pu ojapade na wando obi abekitu asu so ho dem na oju ojapade mpacho sani po ni papa no ni pabone fo
sa wonamu ba bi no obi atweto no odi abo wonka no nya ne ho abo tuoko patro sa nipa ya chi no a ya classify so nipa papa ano nipa bonefo sa de nipa tie no sa na ho so ya dai etie we live in a balanced world enti enu ono nkasa ntia ade bia basabasa abusre Bible say dia won person obi de ba ye wono so emfa nye obi na tie nie Bible na kuta waka Genesis 1:31 wo say ade bia oba ade boy ye bia edai eye na eye pa ade bia oba ade boy ye bia ye na eye pa enti abusua ade pa Abusua waje bra na wo hweme media ne skadwa nyamekese odoman koma bo so ne asase a ya fra na obo ade no ne de hye konkron eneme ana odoman koma soma me wo nchen same mfa asomdwe nsem emraw asomdwe nsem a me de nam ene san odofo me ka bibia cho sa brabo a ye bo ye mana kwawo ewiase na ho kwawo ansa na bebo bra na obetimi ade ye ne de so bibi ta akire eme obi ntrase na adaw mo bi nkasa nwa adwenem abrabo na ye bo no tie ne ye eye me na me bo bra nya yen ne ye bo bra ade ba ko na master de owiase ne se hia wa enkasa hia yen yanze se sika ne ho enso nkrofo sia na esi adan wo trase ama ado hia ne ahokyera kwa akwu enu nti na mabba ba piem se enam de asem de te se ye nam de brewo tutumrika na bra na bo modin ya se efri juada ko se memene da anwumere 5:30 to 6 bomode ya so do TV ne betu KUMAWOOD TV na de me no aka ne se me ma so de me nton ade wo ho na mo me ya nchi ato obi so ba wi aso ni adanse da me pese oba wo sa ni pe na me hia obra me nton nchia na nsa na badwire se me economy ne skadwa nya me kase akoto nchia no me pa cho ko lawyer nchen wo lawyer akọ ne nchen wo ni lawyer nso akopa bi no mo paper mfama wo
se me niska dwanya me kase kwa akoto ntia me ma no boso me pe masam a me de koro no se boso me duru na aye yi ama me a me pa cha de me de to so no onfa se anya yi a me niska dwanya me kase ni asem me ko me fie asomdwem asem eye tie asem bi ya ne fie odofo tutumiri ka na bra me de me to me won so se me ba na ma ba beboa odoma nkoma mfa me so emoa na di yie na brabo asase so anyina se wa ni yie a me ka no korete o se ohia aya aboa eni kwase ebo ne din na me to me won so se odoma nkoma mfa me so na emoa eye nti ato maka kire wo bomode na hia me na bo obi nso amane na obi nso mo obi amane se adwada ko se me da bia sika dwanya me kase atena se me no obedi ahia mu me pa cho me da ase asopa hoyi encha asemtie bye bye. Abusiafo ya da otwede mponyankompo basa ya da meda na se facha me sound we take oga kan ti ya me kan bia I think say want let me start afresh that 2 minutes entity me here me pato me say we live in a balanced world. We live in a balanced world. If you say a positive and negative tienie mama use electricity as an example. So electricity will fear electricity, no, it connects with wires. Your positive for your negative for your and the neutral. So that's so negative no more. Tell you what so negative for you no more break down from what ntimi nkun. What's neutral no more ntimi nkun. Na mo shoku na be shoku kakra mo wo se eja wom. But so do say ko support positive no more dai so let me say electricity some creator no what here creator no where negative adentra ade na oye obi bu bi ani kwa na film oba obi bi ani muba enti so tie na saa yemi ya se ni papa so wi ase enti we ase sa bi an so papa ni abanya ade no papa tie se mobile phone so kuta yin abisia what the main business and yes car to the bottom obi so kuta the phone and whatever obi use mobile phone what the bank for no mobile phone a man inspiration what you say you the same mobile phone and the mobile phone kura oyi e ya de ba ko pe no a by obi an na dwuro di so mobile phone no etimi ya America assembly a cho say ho bia no oye ho money and ho bia so no oye ho papa sa no oduma ko ye ni wiase oduma ko oye papa wasa ya bone wodi di asampa obedi wodi di asambone so obedai obedi ni nyina ya oduma ko asa di oye ni nyima sa na te enti ye ni pai ye oni pa bone fo ho ye oni pa oye kronfo ye wudi ni watwetuo ekum nipa obi timi twetwa ni nia obi kura timi ware na yire ni watwese kasi ni yire na ni kuro so ni okuno ni je na ni mu ka say I love you no you ba bi ni waka say I hate you balance the tie ni pa be anya problem no say ya kasati ya ni ma yanim abusia ana ska ka say ade akwa ana ska ganya me ka say ne ba na nya me ka say many phone line ntum woni pa bi adafra bia wa ha bi ada so biara me pa so me ma 2 minutes pe problem bi o encounter bia skaganya me kase ne bana nyam kase se o teneta e de amawo abusia enyame abako na sa nyame we die wa bana setra so no ba betra sa na nyame we ba ba yi wa kuma so de amawo me nyama me ni sa nyame ne hwan nyame ne de obo wo
deɛ nti yɛka nyame asekyerɛ nyina ne sɛ wo nyame a woamɛyi enti sɛ nnɛ sɛ ɔnyɛ sikaga nyame kɛseɛ woamɛyi wonya bɛn na nyame kɛseɛ woha wo nyina to atwa enti mete a kasa goma som wo problem bia menua sɛ bɛyɛ na ɛha wo a wɔbi so wɔde bɛyɛ na asi wo kwan wokɔpɛ adwuma so ɔma ne nya yie wɔde yare ato so wɔde ɔhaw bi ato so menua mɛse saa bɛyɛ no mɛbɔ ne kɔkɔ sɛ ɔnya wo ɛnyɛ saa ɛnu sɛ me nso nhyɛ nso ne yɛakye ne dada mɛka no kora kyerɛ wo ɛti abusua mebie fɔlo anatom mehwɛ sɛ metekyi nso wo fɔlo anaa mehɛ so ane gye sikagya nyame kɛse ho anaa mehɛ so bɛna nyame kɛse nso wopɛ no asɛm anaa abusua metomfo sɛ bɛfrɛ a gyina yi mewɔde sɛ ɔbɛdi rof tie nyɛ adiifoɔ no a wɔbiaa sɔre a wɔse mɛstɔpo no saa kɔ mɛstɔpo no menua maka kyerɛ sɛ wiase nkasa ntia biribi akwa na wiase ɛna ɔkwa wonim deɛ wo obi ho enti sɛ asɛm na mɛka nyɛ ho a switch your television set to television tia mɛmɔ ho deɛ wɔm wobɛmu baabi a wobɛgyina ne wurahura wo wopa yɛ nkyɛrɛ ngyene yɛ adeɛ abusua mabie phone line atom 0453 011 926 053 096 kasa bebree papa sɛ ɔnka nyamekasɛ boa me pasa nyamekasɛ ne sikagya nyamekasɛ boa me ɛyɛ period ɛnka nsɛm bebree ɛna me kuru me sɛi me boyfriend yɛ me sɛi me ne boy bi na tena me paakyɛw ɛnyɛ no na mepɛ tie fɛ no na me kasa so ɔne gye sikagya nyamekasɛ ne ba na nyamekasɛ ho a fɛ no kasa hello hello Opani, louder your voice. Voice from. Hello. Oh, voice no from Mente. Good evening. The patch of technicians, more if you didn't hear my Mente or Hawaii. More than you never have my Mente. So kasa so free your phone dear Edward oh Matthew Bua commented the aka technicians me pacho ade nko ye momo ame kakra no ade na moa me pacho kate no nsam febio technicians momo ame na mente voice ne wa ha why aha me pacho 326 omra why mama na omra isi a me da se abisi on waje bra na wo hweme me dia ne skadwa nyame kese odoma nkoma bo so ne asase a ya fra na obo ade no ne de hye konkron ene me ene odoma nkoma soma me wo nkyɛn same mfa asomdwe nsɛm emra asomdwe nsɛm a me de nam ene sɛn odofo me ka bibia cho sa abrabo aye bo ye mo nakwawo ewiase na ho kwawo ansa na bebo bra na obetimi ade yie ne diso bibi ta akire ema obi ntrase na adawo mo obi nkasa nwa adwenem abrabo na ye bo no tie ne ye eye me na me bo bra nya yan ne ye bo bra ade ba ko na master de owiase ne se hia wa enkasa hia yan yan se sika ne ho enso nkrofo sia na esi adan wo trase ama ado hia ne ahokira kwa kowu enu nti na mabba bepiem se enam de asem de te se enam de brewo tutumrika na bra na bɔ mmɔden ase
Efiri juada kosi memene da. Anwumere 5:30 to 6. Bomode answer do TV ne beto KUMAWOOD TV. Na de me no I can say. Me ma so de mento ade wo ho. Na mo me ye nchi ato. Obi so oba wi aso ni adanse ye da. Me pese oba, wo sa ni pe na me hia obra me nto nchia. Na nsa na badwire se me economy no sikadwa me kase akoto nchia no. Me pa cha okọ lawyer nchen, wo lawyer akọ nchen. Wo ni lawyer nso akopa bi. No mo paper mfama wo. Se me ni sikadwa me kase kwa akoto nchia. Me ma no boso me pe. Masama me de koro no. Se boso me duru aye yi ama me a. Me pa cha ode me de to so no omfa. Se anya yi a me ni sikadwa me kase ni asem. Me ko me fie asomdwem. Asem eye tie asem bi ya ni fie. Odofo tutumika na bra. Media metumi nwansi wasa me ba na maba beboa. Odoma nkoma mfa me so emoa. Na di yie. Na brabo asase so anyina se wa ni yie a. Me ka no korete o se ohia aya aboa eni kwase ebo ne din. Na metumi nwansi wasa odoma nkoma mfa me so na omoa. Eya nti ato. Maka kire wo. Bomode na hia me na bu obi nso amane na obi nso mu obi amane. Se adwada kosi me da bia. Sikadwa nya me kase atena se. Me no obedi ahia mu. Me pa cho me da ase. Asopa hoyi encha asemtie. Bye bye. Abusia waje brana wo hweme. Media ne sikadwa nya mekese. Odoma nkoma bo so ne asase a. Ya frɛ no oba ade no, ne de hye konkron eneme. Ana odoma nkoma soma me wo nkyɛn. Same mfa asomdwe nsɛm emrɛw. Asomdwe nsɛm a me de nam ene sɛn. Odofo me ka bibia kyɛw sɛ abrabɔ a yɛbɔ yɛ mana kwawo. Ewiase na ho kwawo. Ansa na bɛbɔ bra na obetimi ade yie. Ne de so bibi ta akyire. Ema obi ntena se na adaw. Mo bi nkasa nwa adwenem abrabɔ na ye bɔ no tie ne ye ɛyɛ me na me bɔ bra nya yen ne ye bɔ bra ade ba ko na master di owi ase ne se hia wa enkasa hia yen yan se abusia do wa kuma se ya saba mfamam mini afa chame ye face challenges kakra ɛyɛ fidie edura bi ana abɔ na ni kakra fa chame me pa 0553 011926 0553 011926. Hello? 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 I was me. Hello? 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 Shadi ni yema na mente wa why? Oh. Hello? Apparent kasi wudi ne ba bi akasa free. Kofi o kasa free. Wanchi. Buadi. Okay. Ba Kofi, kasa. Ba Kofi adwuma ya basa medase meses kadwa nya mekase ne bana nya mekase se efi ne kwenzi samu wabrabom any challenges I will face bia metwam skadwa nya mekase mara mesrawo bana nya mekase nya obisade emfamawo na so de adanse e we skadwa nya mekase di mo Ba Kofi wo soko to that o cha metrase nyama wono mo a ese yi bibi free ho ti bomoden challenges bi wa bra bomo a ese yi free ho na ho totumi ba enti me pon a ya bomo ya frɛ me e o sa la iso a me no beka sa beda ase. Hello? Hello? Yes madam. Enka so mama aja gusu sra me pa
kafra fidie edu bi asa oma masoma me na de o kanyina mente abusia ana fidie ni muame o ya me pon sesi a me pasa nka ja fa me so boa wo nanso fidie na ni amoa fa chame fidie eba ti ma me na me ho na me sa mara esi awai me da me ho asaba me da se hello ya obo hello me patcho me na me kase na wa kase for say fa so na kase free patcho say wa se kropon okay patcho kasa oh me find it difficult oba facha me mente ebasa na me bre oso me ma we see time why abusu me de be si wa ha edaw for obesa baba e show yi why facha me patcho quickly mame na me homra esi a me da se abusia waje bre na wo hwe me dia ne ska dwanya me kese odoma nkoma bo so ne asase a ya fra na obo ade no ne de hye konkron eneme ana odoma nkoma soma me wo nchen same mfa somdwe nsem emra asomdwe nsem a me de na ma ene san odofo me ka bibia cho sa abrabo a yebo ye mana kwawo ewiase na ho kwawo ansa na bebo bra na obetimi ade ye ne de so bibi ta akire ema obi ntena se na adawo mo bi nkasa nwa adwenem abrabo na yebo no tie ne ye eye me na me bo bra nya yen ne ye bo bra ade ba ko na ma study owiase ne se hia wa enkasa hia yen yanze se sika ne ho enso nkrofo sia na esi adan wo tena se ama ado hia ne ahokyera kwa akwu enu nti na maba ba piem se enam de asem de te se ye nam de bre wo tutumrika na bra na bom modin ya se efri juada ko se memene da anwumra 5:30 to 6 bomodin ya se odo TV ne betu KUMAWOOD TV na de me no aka ne se me ma so de me nton ade wo ho na mo me ye nchi ato obi so ba wi aso ni adanse da me pese oba wo sa ni pe na me hia obra me nton nchia na nsa na badwire se me economy no skadwanya me kase akoto nchia no me pa cho ko lawyer nchen wo lawyer akọ ne nchen woni lawyer nso akopa bi no mo paper mfama wo se me ni skadwanya me kase kwa akoto nchia me ma no bo so me pe masama me de koro no se bo so me duru na aye yi ama me a me pa cho de me de to so no onfa se anya yi a me ni skadwanya me kase ni asem me ko me fie asomdwem asem eye tie asem bi ya ne fie odofo tutumrika na bra media metumi wonso se me ba na maba beboa odoma nkoma mfa me so emoa na di yie na brabo asase so anyina se wa ni yie a me ka no korete o se ohia aya aboa eni kwase ebo ne din na metumi wonso se odoma nkoma mfa me so na emoa eya nti ato maka kire wo bomode na hia me na bu obi nso amane na obi nso mu obi amane se adwada ko se me da bia sika dwanya me kase atena se me no obedi ahia mu me pa cho me da ase asopa ohoi encha asemtie bye bye. abusia waje bre na wo hwe me dia ne ska dwanya me kese odoma nkoma bo so ne asase a ya fra na obo ade no ne de hye konkron eneme ana odoma nkoma soma me wo nchen same mfa asomdwe nsem emra asomdwe nsem a me de na ma ene san odofo me ka bibia cho sa abrabo a yebo ye mana kwawo ewiase na ho kwawo ansa na bebo bra na obetimi ade ye ne de so bibi ta akire ema obi ntena se na adawo mo bi nkasa nwa adwenem abrabo na yebo no
tie ne ye ɛyɛ me na me bɔ bra nya yan ne ye bɔ bra ade ba ko na master di owi ase ne se hia wa enkasa hia yan yan se sika ne ho enso nkrofo si na esi adan wo tena se ama ado hia ne ahokyera kwa akwu enu nti na maba ba piem se enam de asem de te se ye nam de bre wo tutumrika na bra na bɔ mmɔden ase efiri juada kosi memene da anwumere 5:30 to 6 bɔ mmɔden ase ɔde TV ne beto KUMAWOOD TV na de me no aka ne se me ma so de mento ade wo ho na mo me ye nchi ato obi so ba wiase oni adanse da me pese oba wo sa ni pe na me hia obra me nto nchia na nsa na badwire se me economy no skadwanya me kase akoto nchia no me pa cha okọ lawyer nchen wo lawyer akọ nchen wo ni lawyer nso akopa bi no mo pepa mfama wo se me ni skadwanya me kase kwa akoto nchia me ma no boso me pe masama me de koro no se boso me duru na aye yi ama me a me pa cha ode me de to so no omfa se anya yi a me ni skadwanya me kase ni asem me komi fie asomdwem asem eye tie asem bi ya ni fie odofo tutumrika na bra media metumi nwaso asa me ba na maba beboa odoma nkoma mfa me so emoa na di yie na brabo asase so anyina se wa ni yie a me ka no korati o se ohia aya aboa eni kwase ebo ne din na metumi nwaso asa odoma nkoma mfa me so na emoa eya nti ato maka kire wo bomode na hia me na bo obi nso amane na obi nso mo obi amane se adwada kosi me da bia no skadwanya me kase atena se me no obedi ahia mu me pa cho me da ase asopa hoyi encha asem tie bye bye. Si on waje bra na wo hweme me dia ne skadwanya me kese odoma nkoma bo so ne asase a ya fra na obo ade no ne de hye konkron ene me ana odoma nkoma soma me wo nchen same mfa asomdwe nsem emra asomdwe nsem a me de na ma ene sen odofo me ka bibia cho sa brabo aye bo ye mo na kwawo ewiase na ho kwawo ansa na bebo bra na obetimi ade yie ne diso bibi ta akire ema obi ntrase na adawo mo bi nkasa nwa adwenem abrabo na ye bo no tie ne ye eye me na me bo bra nya yan ne ye bo bra ade ba ko na master di owi ase ne se hia wa enkasa hia yan se sika ne ho enso nkrofo si na esi adan wo tena se ama ado hia ne ahokyera kwa akwu enu nti na maba ba piem se enam de asem de te se ye nam de bre wo tutumrika na bra na bɔ mmɔden ase efiri juada kosi memene da anwumere 5:30 to 6 bomode ase ɔde TV ne beto KUMAWOOD TV na de me no aka ne se me ma so de mento ade wo ho na mo me ye nchi ato obi so ba wiase oni adanse da me pese oba wo sa ni pe na me hia obra me nto nchia na nsa na badwire se me economy no skadwanya me kase akoto nchia no me pa cha okọ lawyer nchen wo lawyer akọ nchen wo ni lawyer nso akopa bi no mo pepa mfama wo se me ni skadwanya me kase kwa akoto nchia me ma no boso me pe masama me de koro no se boso me duru aye yi ama me a me pa cha ode me de to so no omfa se anya yi a me ni skadwanya me kase ni asem me komi fie asomdwem asem eye tie asem bi ya ni fie odofo tutumrika na bra media metumi nwaso asa me ba na maba beboa odoma nkoma mfa me so emoa na di yie na brabo asase so anyina se wa ni yie a me ka no korati o se ohia aya aboa eni kwase ebo ne din na metumi nwaso asa odoma nkoma mfa me so na emoa eya nti ato maka kire wo bomode na hia me na bo obi nso amane na obi nso mo obi amane se adwada kosi me da bia skadwanya me kase atena se me no obedi ahia mu me pa cho me da ase asopa hoyi encha asem tie bye bye. Abisiafo yada otwere ampon obo ade na se me pa cho na me pesenka ye bedi agro akra banka yenyira ne yaje ocha ye kwa kosomaja me de me somaja wo ocha me kwa kosomaja so oba beka me ho a tumirika na bra me pa cho phone line no antime amwe lines no ayebasa entime pa cho mentime mie na mom se ya obetime afre na na meska kuta phone no me pa cho frɛ a ono obedi nkomo abusu a menka se menkyerɛw menim so one gime ho na so one gime ho dia ene no one giska gwa na mekase ne bana nya mekase ho no one gime abofo nyina ho sister ma menka ncho se wiase na okwa asase we ate so ho eye full of uncertainties nyama pi na wasase so obi aka asem bia ma na no ayi ne ka waka asem ma na no ayi ne ka menua
some message we measure that prepare na me no aba be di ho nkomo. We live in a balanced world. If we are seeing positive and negative, and to be happening, and no be frost me adwuma se wa basa. Obi frost me yare. Obi frost me yire jame mi kura jame. Me na mo ba man se me pe. Obi so obi timi frɛ. Na obo brama ni bi especially ma no. Ofrɛ no osu. Sabi wanya nkekaye. Ewo sabi na se. Bama bi so timi frɛ. Oso wanya gonorrhea. Wa ye aduro bi anya yie. Mimia ewiase wo ho. Media mani ahohom na tie. Mani ahohom na da sɔre ye. Me do ho komo che nipa. Efisa now meni nipa adamfo. Me to meni adamfo. Me hu obi a mesere kyerɛ no ba wonyam adamfo. Me ka asɛm bi a kyerɛ wo. So person obɔ bra na si yi a abusua twɛn firi na fosam ho amoa wo. Na fosam mo obi aware agu. Na fosam amo obi agapade afre ne nsa. Na fosam amo obi akwakoda jail ana obi akɔ prison. Ya jail obi true na fosam. Abusua ewiase wo here protection. Anya bibia na yakasati ya ominua. Anya bibia na yakasati ya. Ewiase wo here balance world. Hwɛ ho betimi akoka obi ho asɛm. Ni wanya asɛm. Wotimi koka asɛm de to obi so. Ni ado ko ahemfie. Yakodi asɛm na so odi fo a. Yetimi boka. Me pacho sanka ka wanu tumu a. Enka saka bonka ama. One person kasati ya no. Sa na wo susunsu bi ho a enko kasati ya no. Ena message nka me muram. Na me person nka na me no di nkomo. Na ska gya me kase na bana nya me kase fa me so boa wo. E ma so abra bone koyie. Because obi timi froze opa me person nka me ba. Na so opa fa me kono eni ho. Obi se lori fa ko won timi nya bi no de Africa ba. Wo wiase we efe. What you na lori fa sika de ba Africa ko woni bi. Enti na rabia me kase hia ni bi antimi anyi skedro. Obi a hia ni bi a won timi nyi skedro da. Because wiase we fa me kwani ho. Wiase we fa me kwa eni ho. What you say? Hospital yesima yarefo. Na me pa chon kan ko bi ase ehu ne mobo ase nko bi o yare na ase ehu ne mobo. Doctor so wako school. Wako suya de aba. Ya no better hospital say yarefo ba won hwe no. Obi won mo timi say ne nko ye fre ne nsa. Doctor timi ka chance wan yi card aye nhwew. Wan fa sika nto aye nhwew. Aya cash and carry. Sika woni bi enti. Ya ba yire no na pa na lose no life. Adentra. Tina last time beka cho say sika yo here. Sika yo here enti abusia. Media mesis ka ganya me kase. Ade ba na nya me kase. Ana afra me. Oso ni asase wura na afra me. Wa che me niam bebre. Menim ni pa hawo. Ma che me wo afri ni pam. Ti se me di sunsum komo. Ti ma dwemo abie. Eniema wo ya hu nyina ayade aboa yan. Ba nim dia ye nianti. Ama sa ne ma nyina adane bone dia ma yan. Wo se ni ya ne ye die kwanuane ayadro. Eniane ye die ayadro. Ade bi ti sabanche aban. Banche aban say ayadro kase pa. Banche aban ayadro kase pa. Na so ya nche na wo hu. Milia Ocha me trust wo kuma se sokoba petuda. My number is 0453 055 011 926 facha me. Yamre 0553 011 926. And the program me be na ayabasa. Enti awo ma adwe ayabasa facha me. Abusia wonti de ho. Na me ka asem bi say obi wo anya gonorrhea. Ya mani nu ko twiko breman enso gonorrhea no enko mo na wonu adro no mo na ba mo abusia
ebia no akoka satie sunsum bi ena ode sa yare na yewo enti me pa cho anya aduro no a wono na anya o sa spirit na ntwere ho a obenum aduro na noma emfa akwa che sa woko oba wa sha family planning woko no ho so no ireti planning nim na so papa wono oba 20 times sabi wo be sano enso binti me madda so papa this year day ye family planning ni fu oba no ho ansa na ye adwuma ba ma bi so ono oba kwa akoda no odi kan non contraceptive na sabi mo ja no enti ono oba 20 times oba na peba enso nya ba enti sana sunsumu yare yeso ye day etie suspect bi na tachira wo ba numadu ko obramai anya adwuma da sadu betima ya adwuma je se sunsumu na dai wa twe no ho se sunsumu da so ho a me nua me ka kira wo bibie no abaye enu ti na mejo me se maba hawa atira so ache so me ya se hawo me se me de fabra na skaganya me kase ne ba na nya me kase obefam so aboa wo abusu ase no so sai maso de mentor de how skaganya he has separate the men from the boys odi for be se me de to wai me pa to me mentor de me de ane sai so kama masonte wo bata ni mu a papa me ha o de me pesa me ka kire wa me ti abo ama ne nyina de a kire wo enu ami ne bi fra me fi kofobia wo ya sofo na bi sa bu sia ya for sai wo fra me ti voice ara mo so ya sofo ba wo disgust ne ho ena me bo ne di na me sia bu sia so ya sofo na ne yam de ne wom na me so ti me fa wo sia me ada na won ka no kora nkire me sister eriase na hoko wani we no oduma ko de ma safa na de awu anim me pa cho me tie se so abama na huru se bibi je machi a na se me yo person ma da na huru se bibi wo machi minia spirit de se ensu a e to free sober so je ensu na pa yo ne wiemu a wo se ensu ye ye fi wiemu ba wo ba se ensu na to what you say uba wa senso na edai ato sa na ho omtie entimi mi amitufo enkasa ntia dia wonim ewi asewei si asebo nsam ho a mente ana mente pay sabo nsam ba de e dia ko de oba de boy ho ebi ni ho mi hu bi sada ana bi takwa de fo mon kan cheme ebi ana takwa de ne mpata mo de ebi ana bo nsam ba de bi e dia ka de oba de boy no ana sankrafo na kuma se fo mon kan bi ncheme mente bi nsam da ade bi o yase bi whether good or bad oduma nko asa no adwuma say papa say bone e oduma nko na boy abusua me se ochira me tenase me ya sorry me say 8 o'clock anopa na ma po 10 enti bomoden na so o problem so je tum say wo how dia bra ade ko e ha dwen asofo problem papa nenia asofo how awurade asofo problem papa abusia me ka cho sai fuchini ya ebi de bi echi o ebi de bi echi o ya se doctors no asampa ba yete asambone ba ye dai yete ye de asia kwam wo ya ho ba na ba many time some ekofo bi ho asam de aba batu dabi anya wo bia obi evidential ni no sum samtie ti asabri yo eti abusia tira me tira so kuma se sokoba petu da ya obetimi afra me 0553 011 926 0553 011 926 me pa cho fa che me sen na phone line no enti bi andi amoye efi Monday ko bi ebepe eda ba ko ni ade iPhone yi nko a o problem no ka kire me de ma so tia
schedule nyamekase ne ba na nyamekase ba ya ma wo woda obehume woni so e wo da yam sa yare a ya ba ye operation straight away e de ma wo abusia medical catch us me ye ne ma bia bi yare a me ye bi sika samu a me ye bi abusia me ye ade bi a naturally natural sikadro I natural sikadro me pa to nya boso so enkotwa gan entwa nantwie entwa ponche entwa kokko entwa sramp ma me sikadro me pa to yamfa yenye ti asam yo yamfa oyenye yamfa bibia nka ho natural haban ene niema bi aka ho niema mako ensia yes me kan sa niema ni bomwa na ya dua sika de amawo bra wana mama no me sa de bi ya se bi odoma ko de maye sa amwa ye ba nim dia ye ni enti ana am ye yira na me ni obenya so obi aba no se bra me nti osika kwan me nse sika mawo ya bo ni pa kase o no bo me boawo eja ko me so boawo na mo fo ko me amenu ni asem ba o tira me sam ye jirifo a mama so wajimi cheme what you say eti na no amebeto bomb bi no yesre ni pa bebre ya bo ni pa kase ama na ni pa bi yesele eti abusia me de program ni si wa ha bo mo de frame me 0453 011 926 me pa cho me sore na frame ya me no bebi nkomo o tira tumi kabra distance is not a barrier adjustment can just say free Monday adi krobia ebe mi bia tumi kanabra from 9 o'clock up to 3 p.m. me no be sia o tiri so ha nko ade abra mo ya adwuma abadwuma no me sia mo Saturdays na Sunday every big day me dey adwuma number ni 0453 011 926 abusia me the program no asi e wa ha ya me pa cho me da se bye bye so Monday this year bye abusia waje bra na wo hwe me dia ne skadwa nyamekese odoman kuma bo so ne asase na